wɔfa no no, but ɔdi yɛ ni ankasa. Charles awu, abusua no bi ɛbɛ sɛ ɔmo twitwi yɛn sɛ me nua Charles wɔnyɛ nipa. Enti meka mesrɛ wo tumfoɔ nka ntam kɛseɛ, ɛka ntam kɛseɛ sɛ me wɔfa nom deɛ ɔmo nsa kɔka Charles funu no a, na ɔma me yɛahwehwɛ wuo no mu yie a, cause maka akyerɛ no adekora kun Charles no, ɛsɛ sɛ yɛhu sɛ yɛn a meka wato otumfoɔ ntam. Abusuafoɔ, mpanyinfoɔ se aboa nanka wɔ hɔ yi, ɔyɛ ana ɔka aniberɛ. Nti fie de yɛtwa mu yi a ɛwɔ Kumase High Court, ɛna Daddy Lumba, Charles Kwadwo Fosu ne nuabaa panyini, ɛnyɛ nkyɛn koraa, Akosua Abrempɔma, ɔka otumfoɔ ntam kɛseɛ ɛde gu n'abusua panyin Kofi Wusu. Ɔno ɛna paako so ne Nsuta Mango ase ɛkɔ n'abusua odi wɔn anim. Na ne nyinaa fa ɛyɛ Akosua Abrempɔma akyerɛ mu sɛ n'abusua panyin Kofi Wusu no, wɔkyinkyim wɔn nsa de fa wɔn akyi, wɔakyekyere wɔn nsa gu wɔn akyi ɛna ɔrebɔ wɔn yam, nti wɔdwane toa ɛyɛ otumfoɔ. Nti ɛba no saa no a, na ɛho bɛhia sɛ yɛkɔ nananom aso yɛyɛ na ɛyɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ no, nanafoɔ nso yɛde akyire mu kyerɛ yɛ. Nti ɛyɛ nnura yi a yɛde studio so fɛ United Television, ɛna Empress Gift ɛto nsa ɛde frɛ ɛyɛ Nana Adusɛe Atwenewa Ampem ɔtɔ so mmienu. Ɔno ɛna ɔyɛ Tɛpaman hene, ɛna ɔno nso de n'ano sɛm bɛbɛtu dwa ɛfa ɛyɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ a Akosua Abrempɔma akɔka ɛwɔ Kumasi High Court a yɛakyi no gyedua. Nti abusuafoɔ, yɛn nsɛe berɛ koraa, yɛn nko no tie ɛyɛ Tɛpaman hene deɛ ɔno nso wɔka fa ɛyɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ a Akosua Abrempɔma ɛde atu dwa ɛyɛ Friday atwa mu yɛ a yɛbɛsa aba anaase bio. Ana ntam no a waka no still ɛyɛ busua panyin no bɛtumi ayɛ yie no, anaasɛ agye sɛ ɔma ba ahemfie? Wotumi nyɛ yie sɛ ɔkɔ ɛkɔ ahemfie. Yɛakye maame no dedua no, ɛkyerɛ sɛ ɔbɛtɔ ahenni mu. Biribi sɛ abusuapanyin no ne maame no kɔgyina ahenni mu ne maame no kyerɛ deɛ nti a ɔka ntam kɛseɛ no guu no soɔ no. Ɔyɛ ntam no, yɛde pere adeɛ. Nti maame no ɔpere biribi. Biribi ato sini wɔ abusuapanyin no akɔ mu akyerɛ no adwene. Sɛ wɔmfa ntam no ahene no a, abusuapanyin no bɛtwa afa no so. Nti gye sɛ kɔ mpanyimfoɔ anim, kɔ yɛwura anim, yɛwura busa no sɛ nti a ɔka ntam no. Ɛbɔ abusuapanyin no a, na kyerɛ sɛ ntam anya no. Yɛnka ntam no ho asɛm nwie, abusuapanyin no ntumi mfa ne nsa nka funu no. Ɔntumi nyɛ ho hwee na ɔnyɛ santene. Nti maame no de injunction na ato abusuapanyin no soɔ. Gye sɛ kɔ yɛwura anim na yɛwura hwehwɛ mu wie. Because he is the only person obetumi determine sɛ maame no ntam no ɛyɛ papa anaa ɛyɛ bɔne. Ɛyɛ bɔne. Sɛ ɛyɛ bɔne deɛ a, na wabɔ maame no deɛ no agu na wama abusuapanyin kwan na wakɔyɛ deɛ na ɛsɛ ɔyɛ. Wakɔyɛ deɛ ɔsɔ. Sɛ nte saa nso deɛ a, yɛwura bɛtwe no asi amammerɛ ne amanneɛ kwan so na wayɛ deɛ fata ma abusua no na ama maame no nso akoma atɔ ne yam atɔ ne ansa na ɔtumi ayɛ yie bi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ. Nana, mepaakyɛw, wei deɛ yɛn nyinaa yɛresua adeɛ, na mepɛ sɛ mebisa sɛ ɛkɔ ahemfo n'anim a, ɛdeɛ na ɛyɛ a ɛkɔ so wɔ hɔ? O, ɛkɔ ahemfo anim a, sɛ maame no ka ntam, wo se aberanteɛ bi bɛkyee ne dedua. Ae, ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔhu deɛ eku ne bra Lumba, nti obi bɛkye ne dedua wɔ. Nti ɛduru ahenni mu a, maame no ka ntam no, yɛakye ne dedua. Nti ɛkɔ ahemfo anim a, abusuapanyin nso ɛyɛ sɛ ɔde bɔ soɔ. Na ɔno nso yɛakye ne dedua. Na afei maame no aka n'asɛm, na abusuapanyin aka n'asɛm. Na nananom atena ase ahunu sɛ maame no asɛm a wɔka no aba wɔ mu. Maame no asɛm aka aba wɔ mu deɛ a, na ɛsi etie bu akɔ maame no afa, na abusuapanyin no tie deɛ ɛyɛ sɛ maame no yɛ. Sɛ abusuapanyin nso ka n'asɛm na deɛ maame no ka no ɛma mu a, na ɛsi etie abusuapanyin asɛm na yɛbɔ maame no deɛ gu. Saa pɛpɛɛpɛ na ɛbɛsie. Okay. Nti Nana, mesrɛ wo, ɛno saa no, ahemfo bɛyɛ sɛn na ɛtena ase na ɛdi asɛm no? Ɛyɛ yɛwura ɛne n'ahemfo, anaasɛ ebi a beebi a ekuro no a wɔn fi no ahemfo ɛbɛka ho ɛna wɔn tena ase na yɛdi asɛm no? Sɛ ɔkaa ne kurom he ntam deɛ a, nka kurom hɔ fɛ, kurom hɔfoɔ hemfo no bɛdie. Okay. Na sesei a wɔabɔ yɛn wura ntam soɔ no, ne kurom hene wɔntumi nka ho hwee, wɔsuro. Okay. Even ɔman hene bi biara koraa suro sɛ ɔde n'ano bɛto mu. Okay. Gye sɛ kɔduru yɛn wura anim. Okay. Yɛn wura ama kwan sɛ nnipa asomasi wei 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 monkɔhwɛ nka asɛm no. Okay. Yɛn wura ma kwan sɛ nnipa bɛyɛ mmienu anaa mmiɛnsa nkɔtena ase nka asɛm no a, ɛhɔ na asɛm no nyinaa bɛtwa. Na sɛ ɛnyɛ saa deɛ a, na waka Yehowa ntam no, ne kurom hene ntumi nka ho hwee. Ɔhene biara ntumi nka ho asɛm da. Ntam kɛseɛ, ɔman hene biara ntumi nka. Sɛ wobɛka a, gye sɛ wokɔsrɛ firi yɛn wura hɔ. Kɔsrɛ firi santene ho sɛ, na me wura wada wo ma, ntam kɛseɛ bi atɔ, na adehyeɛ no yɛ m'adehyeɛ nti mebɛsrɛ wo na anka mede akɔ fitiam akɔka. Na wokɔsrɛ a, na yɛn wura ma kwan na watumi akɔka. Wamma kwan a, ɔno ara ɔbɛka. Ɔbɛyi nnipa nso ama wɔaka. Saa na yɛyɛ no. Okay. Mepakyɛw o, na mepɛ sɛ mesan nso bisa sɛ, sɛ yɛde w'asɛm kɔ ahemfo no anim a, ɛdi how many days ɛna asɛm no yɛka? Oh, yɛde kɔɔ yɛ a, da no a yɛde bɛkɔ no ara, sɛbi sɛ ahemfo no ayɛ ready a, da no ara yɛbɛka ama wo. Da no a yɛbɛhwɛ ama wo. Oh yes, oh yes. Ɛkɔduru hɔ a, sɛ yɛakye no didi a, ɛduru ahemfie awie o. Ɛduru ahemfie. Ɛduru ahemfie awie. Nti sɛdeɛ ɛteɛ biara, menim sɛ firi Dwoada rekɔ no ara no, yɛbɛfrɛ wɔn na yɛaka asɛm no ama no afiri hɔnom. Nti mpakyɛw sɛdeɛ wei akɔyɛ lumba anaa so sɛ ɛɛ wɔn asɛm no wɔ public a ɛɛ obia ɛkyerɛ n'adwene no na mepɛ sɛ mebisa sɛ Nana wei deɛ yankasa ɛɛ yɛ Nana Ɔsɛetu ankasa na ɛbɛtena asɛm no mu anaa sɛ ɔbɛma ahemfo foforɔ na atena mu? Wonim, yɛn Asante amanneɛ no, nyɛ biribiara na yɛn wura ɔtena mu ka o. Mpo sɛ yɛn wura ɔyi ahenkwaa koraa no a, sɛbisɛbi aburo o, sɛ kɔtena mu ka asɛm no a, ɛte sɛ deɛ yɛn wura te hɔ. Oh, okay. Deɛ yɛn wura bɛyi no bi a ɔbɛka asɛm no biara, ɛte sɛ deɛ yɛn wura te hɔ pɛpɛɛpɛ. Ne sɛ ɔbɛyi obi o, sɛ ɔnyi obi o, sɛ ɔno ara na ɛbɛtena mu o, ɛneɛ ne nyinaa wɔ yɛn wura hɔ. But nsɛm bebree sei nso no, nyɛ ne nyinaa na yɛn wura ɔtena, ɔtena mu ka. Yɛwɔ saa amanhene wɔ hɔ, yɛwɔ hemfo bebree wɔ hɔ, kontire wɔ hɔ, yɛ a yɛ Bantamahene, nananom hemfo bebree wɔ hɔ, yɛn wura bɛtumi ayi bi sɛ monkɔhwɛ na monka asɛm wɔ sei. Oh, okay. Ɔyɛ wura no ntam kɛseɛ no, ɔno na kyerɛ nipa a ɔnka. Okay. Nti obi a ɔbɛyi na ɔbɛka biara te sɛ deɛ wura no aka no pɛpɛɛpɛ. Okay. Mepakyɛ o, yɛwɔ days a yɛka ne days a yɛnka anaa? Oh, normally deɛ menim ne sɛ ɛyɛ yɛahemfie hɔ ɛda adidi asɛm adwada ne yawada ɛna ne nyinaa bɛgyina asɛm no Fekutire bɛkɔ mu. Lumba ne kurom hɔ wɔn fekutire wɔ hɔ bi koraa na wɔn de dwato akɔ ne akɔ se wura sɛ yɛwura sɛ mu yɛ bɛtɔ owe deɛ wada wɔn ayi ma yɛ na ebi a yɛwura ayi ama wɔn na wɔn de akɔ fie akɔ kɔ siesie nti menim sɛ ɛnya yɛakye wɔn de dua no esi de bi efi dwa dɛko bi a wɔbɛte ho asɛm. Yɛbɛte ho asɛm. Nana, yɛbɛda ase. Sɛdeɛ mpanyinfoɔ kyerɛ mu da bia no, asɛm bia ni hɔ wɔ wiase a ɛmfa nipa ho. Nti sɛdeɛ Nana Adu sɛ atwene wampem ɔtɔ so mmienu de ato abɔnten no sɛ asɛm kɛseɛ paa ɛna Akosua Abrempɔma ɛde aba bɛto Dalum abusuafoɔ nyinaa so ɛne Ghanafoɔ so kyerɛ mu sɛ ɔntoo sɛ manhyia bɛtumi akɔ atena aseɛ na wɔbɛtumi aklɛ yɛ saa ntankɛseɛ no afiri hɔnom. Obi bia ni hɔ a ɔkwanya sɛ ɔkɔ transition funeral home hɔ ɛkɔfa Dalumba mu no sɛ ɔkɔpɛ no korabrɛ. Nti ɛyɛ abusuapani Kofi Wusu, ɔno na paako so ne Nsuta bepɔ so amango ase. Ɔda ɛkɔ n'abusua no no, asɛm kɛseɛ pa ne sei no abɛ sensɛn ne kɔn mu no nti ɔwɔ ɔwɔ asɛm ɛbɔ no pankasa nti abusuafoɔ mama refi sɛ ɔbɛ subscribe to the BBC Ghana na ɔbɛ follow yɛbɛsa aba bio.